Nananom. Asem de ye bubu huni. Ya asem ahwa ho hia pa se di ho nkomo. Wo hwa abrante de obeso fie hei. Niema de oye no mfa kwanim. Prince wo de nani aboni ni nton. No de ha aboni ho safohene. No ye niema ensem fata. Kampanyifo de benchire ni paase ba de abrante no wo ye ni wo de fio kaye ni nguase no de kaye si ya hwe ni ya nchirim ni ya mfe ya si anchire na ba bi de ode ye bekọ no o mwa te si ese no kure ni ka no kure pefe ye de chire no hu ba bi ogina hu ye wo so ye panyifo de panyini di otena fie mankorawe nanka be bunankarefo a be bunu ka ho hwe ngoro no ni be de ni be di kan oba ase ni prince wo ye de wo so yi wo guye ni mase sese kura ye no ye ni abre pa fi se be bidie ye wurada no wonye a ye kura ye adwene hu se ye mu abusu ni nyina amane ana ye nye de na sei tina sei bi ntin kura mfa ho adwene dede ne ntokwa ni atem de o mamrante bedie nso nsese be ne saa yetu ye ne bia ni ntokwa na afi de oba ne se abusia wo baso a pay attention to this video na ene ye bebo audios bi ama wate nyoma bi a ekoso maka che mo se mesom no na esompa na me de besom wo ade bi a ekoso bia e wo Techiman eye doma eye wanchi eye bunumantam obi a na wo mo ye against to Asante and against to Asante nkonya bia no me matumi wasi wo se me di secret ni no ma bia bekoso bia no me de beba be som na ene say kane no ne e ka ahemfufu a o mu di mu a nanka Techiman no otoso 7 but ene die Techiman enka hu bi kura ede bentina me kasa asemwe ene emprempre a me kasa yi Techiman mahene onka ahenie hu kura because according to statement any audios bi ekuta me any nsem bi a matete no Techiman mahene eme se ohye frigim teniye pa ensem na kwa akoye se ene watu kwan ene ontu kwan ene watu kwan ene wo ha ene ne dabrem ene sei yetimi nka na ne audio ya me ba bo akire woi e wo so pay attention to this audio na who say adwuma na meye no me chen anase krampo for wani to form ne tie audios ya oba betie pa because ensem bi koso a e wo se me na me te ho na me ka kire wo she first ne e ka se so de hia nko a akoa ye de edwane abrante ye fe ni prince e pa kunya di e wo Techiman me kan se bi a kire abrante prince o pa kunya di e wo Techiman e de benti na wo akoa wo ba ya wo bebe sum fie ho efie ho abebe som ye no ene de wo tene na abrante we nioma a wo ye no kamia kwakwa ye se wo ma Techiman mpanifo ni nyina adane nkwasiafo tieriye pa enioma na wo ye no social media no kamia kwakwa ye se abrante bi wo ho na onim nyansa na onim de obeka se Techiman mpanifo ade o madeda na Techiman mpanifo ade ede ba ade na eyam a muntimi ma abonten emeka saye na de bia moma saa gate ma we esukonuma we akoa we a obeso mfie ho a waka fie ho no ene mahu di oye first no na empanifo ta aka se na adidie etimi to eye adehye na adehye nye den eni ho ne apa akoa bi a ono betimi agina wo mana because ebia na akoa no watena fie ho achepa ebi na abrante oye eye abrante e fa ni prince watena Techiman ahimfie wache okobe se 15 to 20 years krampo waso wo fie ho ache first no a gate man ena obe prapra ya na di mu a ena sese no watena fie ho ache waso fie ho ache enti sese ono no pese o ate wo Techiman akunya na di
ene sikita mo betie ne nsema ye bekoso no mo ankasa mo huma ntwiri mo ne nyoma woye no social media ni nyina no wate se yesese de abrante ne die kunya yeye na mumusa abrante we se Techiman Omanhene owai ehi ena papa no wo a wone de obetena simpie so ne apaso a no onka na chi se papa ya me betu ne fie we sa papa yi kura ehi ne atam ne na kwakwohye wone de so ya akra one de odidi mi na opegolo boys fo bi edi na chi a no obetena simpie so no ate ono na ye ohene e wo Techiman se Techiman fo mpanifo se bia buru se bia kronto se nyansa ni mutirimu a na muntimi na muntimi ndwene dia na mo de abrante we besi so a momfa ni nsiso no nya akasa ya wo kasa yi abrante ni o ma wo yi momfa ni nsi akunya no so na o medi Techiman Omanhene na munya akasa amu kasa because abrante we ni na ni mpefe se oye hoho oye akoa na obeso mu fie ho se na aduru se panyini bia ni fie ho dishe bia ni Techiman ho eno nti na abrante we act se ono na ewo so di akunya no wo de atomanim nanso muntimi nka na ye no ane se na amene ye di hu e de di akunya ye di apobo e de di akunya se bia buru se bia kro ye wura be kan se Techiman Omanhene apobo ne wo nyoma bi tetensem na no wo ka e de refer wo mu e no kran so Techiman Omanhene wo ya poni aya poni pa because ni nyoma no wo ye ni na ye eye nkransa ne ba entina na oyɛ saade no na yewura opim so nya mekese akasa asem we di akire wa who are you won wan ede ba de po na wo betumi aye se yewura beka se Techiman Omanhene ya po ntino wonti ase omuni ya wadwa na ede ba de na abaye eye miminti e na wo wada ne social media blogger eye mimintia ene obi a wo ye gate man ene de matuma 10 no ma 10 no ama ba dane social media blogger na wunya sika mpo mfirim ye bedidi wo ho ye bedidi oh yes of course ye bedidi wo ho because wagimi a chedodo na me ka che Techiman mpanifo se anamo bi amu betu bia me am there me hu de ekoso bia ade bia mu beye bia no me hu de ekoso bia na abrante ne de ni propose atomani se o Techiman Omanhene adia momfa ma no munim pefe se ahenie na wo Techiman no ohini bia ni so munim pefe se Techiman Omanhene onti akunya no so biem ane na mon seche na mon ka no kre enkire akoda no na onya tobe na wote social media so a odie no abusuafo me se wo bre yenkoni nkokotie na no asem kakra na oduo na ewo ho no memfa matudwa abusua yenwuram Ede ezizi se mo ma yekuri na me ka ma na guze oba de safety eni yensa yantimi guarantee bibia ma no ye ka tire ni pray fa yantimi guarantee bibia ma no o safety njenza ye no to kwata ya kwa ye twam dada ntie de ye ka mo omu pro de bia timbere na wudi na wo ba na wo bejira ba ka kire se wo bema bia ni hade a ebe mo ogun se bema eye ko ni ngrapra ni bedi mochi de me kani kuma se yin sa ba kan se bi se hoyi hia me pa o se ade yo ebo na pu ma church ne ma bia ni sukakra me pa tom percent se trofo a bo na akakra ma hoyi mo ni hia mo na mo hu ni ba bi no je o bo no yo po na ba hu se sampa de o ka se ono no ase ade yo bo no po ono ne bo ase ade yo apu o bo no pro no de ta mi ka we nyina ne se ye reta no to o twa mu firi ni kuma se to o ma o ka se ta no so ye ne dia wa ne bo bi apu no ne bo apu o twa mu wa ba du obodom amene na mo se ho ka no ho mo he ba bi adu obodom wo wane bo bia po mu wi anko fun na bra bo yem ene ba bia mi ni ma meka ta no bo ase mu hwe sa asem trofo mi pesa wo mu hwe na mo fa to hu se be mi no wane bo bi apo bo se kuma se ne bo o se ade yo bo ana se o se ade yo ene bo ne apo o ka se because o se ade yo na mambra wo yenti Asanehene embanti ni nani abre no o ye na fashion nti afashion akesi amabobo so wo bia na wo sa fashion wo ni bi
email no catch come on say it adai we free oba no be intro tira no oba kan na dance ade che no obra once ni nam me pacho bi ni Techiman hene de ye ni asem bia wo wi ana wasa ko trade jo wonu se wo nua ketekete woni mo ba kwasem abusien samate de ekoso abrante ne pese wo kire se ye asantefo ye nim ye abakwasem ya bakwasem e wo ho ne ye nim enti wono na e ba be kan bakwasem e dey represent eye Techiman fo because ordinary request ko ordinary sakose o Techiman kunya no abrante we yo sa Jimmy fo guy we yo ono ne so wo Techiman kunya na ni statement o make ye nyina no utim che se nananom nso so e hye kuntuna se e bopo bi se wo meka no kra ndi acha abrante because amamne kwan so no ahiniye mu no enfie mu no yewura Asantehene o chen eye Techiman hene bebrebe eba na ahiniye mu a wo chen no eba na enfie mu a wo chen no o chen ni bibia mu o chen ni sika mu o chen na asase mu o chen ni nimdie mu o chen deje bibia mu o chen no afide be ade na mo kan fa ho Techiman ma hene school be na okoye ede nkwa no koye ede school be no koye nimdie be pa no nim ahiniye mu nyansa po ede no nim sebi abru sebi akonto yemfa yade ensiri nipa sebi abru sebi akonto yemfa owo nso ensiri nipa na emom no mumu sa abrante we se Techiman ma hene no hye wo hye fridge wo hye fridge ma mumu sa abrante se e no hye o hye he o hye he is a question o hye he ade na mon kan no kranchi abrante we na mon se kire nkanche ne se hey ensem na ekoso no woni mabakwasem wo ye hoho obeso fie ho na se adum pempenso bi na Techiman ma hene kunya no obi ante so abra wanse nanka ye nhwe se ye metimi de wo akoa we ade adi Techiman fo animu a nanka ayepe nanka aye kama na nyoma boni a wo ye watutu asem ne ye mfa tutu asem medi akunya enunti na nam so ema mpanifo na hyase eye meeting na omunim se meeting no mensa aka abusua mense wo bre yankoni yankokotie ensem a ekoso na yeba yebeto aso yebuye mane kama ye ne beni ntokwa ni prince ya ye ne hu dua buruni akofa ntokwa abeto ha na ababa summa di wura ye no bi no ye ya sumdue ne yepe oben ye ne bia ni ntokwa mentini wo fitajem ko pen ntokwa de breye ye nyeni sa wosi ehwe ni be bidie wosi ye de to ne ye de to before the idea that one fan to frito nana baby di oda no onye dede no omwai yenti mfa adwene yie maniema a wose ye toto no yenti ntoto Bonokyempem kuoi beti se be de pre nkambo mu oni mpuntu ababon ni ye kurum wa ye krabehwe yantene se ye de kontokwa nenne ase china se ni ya kan ba aka na bedi ye ni mo ye fom ne nkran ketenkete begu internet na be di atem ba se be di atem ni be di atem nso nye sa na ye pe no ye ne asantefo ye ni ntokwa kro de be ne be won ntokwa ne ba akoko nsase ye de ye hu jim ye ne be ni ntokwa kora otumfo ni nua ketwa oni nana abredi otumfo wo kona yiye wo nkranza okay so duru ha betie ni nua ketwa nana no ntokwa ni si a ye yiba no ye kai se otumfo ni nua ketwa na ye nana on kire se ye nana ne ye aguna ni ase ne mu amamre no sa ne kire obi di onim amamre biara sa ne benin no na sa ne tie wohwa yem kodaya o se ye chebetena se ye kire baba kwasem ni be hu se de otie bembisa se o ye de ni otumfo ni nua ketwa ni ya kire be ba tie ase bisa o ya amamre mu no ni nua ketwa no wuntin sesa no nso nkura ibenti ase nti begu internet iso ni be kire nyani nua ketwa nti kura na ma afere ye mu bi yeti ane afere na no ne nana odi nkomu yi
Usha nana de otinse ni faso ni no di nkomo. De no oka ni de mike nyina de koro. Uya nana de okasa ya mzun kasa ya. Asa nkura ni yeka. Ye adien de okono wompene so. Nsesi ye nisa. Huma yenhwe. Ni yenka amamare hunsen. Ni abakose nkyere nkore. Ni benti ase. Na ntokwa ni wetim wakam de odi oba no wo moaye ye ne Asantehene ntokwa ye ne be ye num kruwam ye ne be ni ntokwa ne ye ne ba ko nti yesrebe benyai yen sekere yesin kyerebe yen kan koran kyerebe ne Bonokyempem ne be hu botaye nti ya yete Bonokyempem ya antese ye de be ko ntokwa onye ye dia ne ye de frefre ba be de benya be ntokwa be de be ku ahemfu be de be ku ntokwa be ko akoka otumfo wa abere otumfo nka be benya be ntokwa ne be ku yenye hu frim nye ye ne be ne ku ye ntinne otumfo nko ntokwa usanza amamre no ni nua ketwa one ye hini nsrehu pa prince no humien kan sembi nkyere no no nti ase yi se ohene no di oda onye ye nana di oda nye ohia sundwie ni mpanyifo so ye hia sundwie de ye de badwene ye kuro hu nye de ye de be kan tokwasem ni de be de di atem ne be tu atem ba himfi ha nkura be tu atem ba himfi ha ko bia una nkura na ofere mmenti ne ba asa humien hwe ni nka nokure srehu fanchire ye manfo ne benti abakose nase ni prince no ni na ye no hu ni mu ye ka bibi pa de kire no no hu ni nchi no jade oyen ntokwa de okoka beka ye ne yentinko ye mpese ye beku bisi ye ne be ni ntokwa ye mpene ntokwasem nti yesre no onhwe yie no wa man tokwasem bia wa ma bisi ye ne be ye ni ntokwa asunwie ni ye ne be wo ye yenko nyafe ni ye kokko nyen afe ni ye de Bonokyempem okontokom yenko asundwie ne Bonokyempem ope nkambo mu woni mpuntu ni yepe nyen ntokwa manu esi abusia we de samate nsema ekoso wo mu nim nukure no empanifo ni nim nukure no nanso no o mu ntimi nka wo mu ntimi nsekire nka ncha ablante because o mu so ablante no ablante ni yetuturani so o mu kokape wanhwa o mu nim nipa obeba ba to ahye o mu so enu ntino o ma gya ne saa ena o hini bia nte akunya ne so Techiman Omanhene akunya no obie no wote so akonfirm ya wo hye fridge mu so nhye fridge mu sisi a mumu se wo mu se papa na ehe ena o hye abranti ya ono no kasai mumu se na question say hey se wo kasa kire ba bi akonfirm ya wo hye ne enkonko hwehwe no se akonfirm ya watu kwan ko awu abrochima ntema enke be de kwan ke yate enke hu ba bi a wo me say wo mu ntimi nka no kure no wo mu ntimi nka Techiman Omanhene me say wo hye fridge mu on hye fridge mu a mumusa ne say mumusa sa ablante we say anase mumusa Techiman mpanifo say Techiman Omanhene ehe no hye on hye fridge mu a mo fane meda hospital be no wo mu ne yenkonko sra no but enoma we ahye ho saa wo mu ntimi nka afi de wo mahu say ablante ne nyoma wo ye no ogu wo mani mu ase na se nyanu guase no ogu wo mu dia ena mo ankasa mu degideje abusuafo aha ena mde besom wo kakra wo mu ena mde abrem wo no bomodian se obe subscribe no support ade no ade ne ye wo da shema unua ne yenkoso ne me Asantesem ehia ye any expose bia no mde bebrem ama mu nna ma yede mo hwe bi medamase peace out.